attention TV esmo bi akwaba ede eba eso na ekame akoye se ensem bi security edefa Togbe Afede ene honorable Kennedy Agyapong ho a enne no wode nkyiremu ye abana nkyiremu nane se ekame akoye se epono bi a woto ye a honorable Kennedy Agyapong ekopiem ho aga na fobidimu enim asemana hyase ekeka ne mope no ene wode nkyiremu abase Honorable Kennedy Agyapong was invited na chese Togbe Afede etonsa e de frɛ Honorable Kennedy Agyapong na ebusia odi nkyiremu jie na de besom Ghana for me pese yekɔ na yekotie nya aso na tobo na uhwe na bibi ben wa be distract wa twifiri ho ne kotie asem no ye papa sana obi abeka emu ntro e de akyerɛ bi anim Togbe Afede the posture towards MPP in general entino se bibia ni a some crofo timete context na sigi se be obi kwaso na nipa no kra say ni say enti bia how do you I mean why did you honor this and say in the first place no Honorable Ken was officially invited. He was officially invited by a letter dated Smart Gun update. July 25th July and Smart Gun update. Yeah, they invited Assembly State Council by a letter dated 25th July and Honorable Kennedy Agyapong, Board Chairman, Ghana Gas Company Limited, Headquarters, Accra. Dear sir, invitation to 2022 Assembly State Tvgh. That is, I think, Yam Festival. Yam Festival. And the Agbogomefa Togbe Afede. The 14th chiefs and people of Assembly States in the whole municipality will, as usual, celebrate their annual Yam Festival this year under the theme Let's Eschew Greed, Unite for Peace, Development and Prosperity. Various cultural tourism. So the let's cost. And this is Honorable Ken's like on Hinaton and Safro. The it's all the boo and a Assembly State in the Afro. I know also so no. It is only prudent. Say Bibia, there one and this one, you know. As I said, your tone suffer now because a dumb friend or non so bad friend. I want to mention into a building relationship, into a coin. Smart Gun update. Or Chiai. Ewo, a gabonas. On the gabon, Smart Gun update. Which you free baby, Nafi, Woodru baby, or Henry not Tiano. Said dear, or Mamma Renetiano. A whole now present to near ma. Because or him saw him a jabas or him young cocker into be you near man, not what they actually. Now, this is the fact. A man funti. Na omunhu se dia asem na nsote enti ochiachi ansa na obeduru ohene anim no ena onso ohene ti adwamu a ebia so osesa no ho ana oya de foforo bia on say itimi twa no ho hia de ntoma ene ade etwa no ho hia ebia hono so osesa no ana so obeye ndomo ya saade no no na boken enso etwen so omo bewie na wako ena ahemfo nketo anu bi approach no ebe kan kire ni say eniema na ode ko ade beche a Togbe no omonye because of ma two reasons be so enti Honorable Ken ene omo a ono omo kan ho ka so se saade a ene me so I respect your decision if this is from Vaze Togbe no se mama can win channel there any respect decision enti maba
machia nneɛma anka mde bani enti mesre kwan na mako ya enti emu hɔ no ɛba saa na nipa foforo sa ba sɛ o Togbe se twɛn na ɔsɔre a na sɛ adwabɔ no esia ɔne wo bɛkɔ dɛm na ɔne akɔ akɔdi nkɔmmɔ Smart Gun Update. Na efiada ana saa da no nso so nyenye saa dwumadie no nko ana na ken eko no dwumadie ahoro enti no wakɔ nso so akɔ di bɛɛ 1 hour ɛwɔ dwumadie no ase aha nti de na aka ne sɛ ɔde nneɛma no ɛbɛkyia Togbe Afede na wafiri hɔ enti ba saa no wɔyɛ adwen so sɛ sei na mo aka enti men so masrɛ kwan enti mekɔ invade ɔkɔ no kwan no mu no enkrasa abai ma dia na ɔno nso so ɔde mmerɛ na ɛyɛ adwuma ɛna he wants to respect obia decision ani ade ɛna ɔde kɔɛ but enipa bi efiri aseɛ circulate on social media sɛ adeɛ asi ni Togbe Afede apam honorable Ken afiri adwabɔ n'ase wapam na afiri hɔ but ɛkɔ so na no ɛna afei letter of invitation no ɛno nso so ba abɔnten because obi kora bɛka sɛ na okɔyɛ dɛ kora wɔ na baabi a yɛnhwehwɛ wo no sɛ bi a wo ana woyɛ apɛsɛmadi ɛna wo se okɔ ɛna wakɔ akɔgye w'ani so something but no that is not only honorable Ken asɛmba a ɔbɛka no sɛdeɛ onim sɛ no korɛ no teɛ pɛpɛpɛ owie a ɔne uni asɛm obɛtumi aka wasɛm ɛnɛ based on facts na ɛwɔ hɔ no ɔkyena mpo sɛ ɛba sɛ ɔwɔ facts foforo anaasɛ your kind of crowd stand by it and no nkyerɛ sɛ ɔne wo ntam asɛ ana ɔne wo how but of course ya mpanimfo time bi ɛwɔ nipa bi ɛwɔ ɔmo ase a bi a ɔmo no betimi ɛde abufu anaasɛ biribi de obi ho asɛm a kyerɛmo aba abɛyɛ biribi bi a na ɔmo ni blessing of nipa na nkasa or ni panimu na nkasa na ya we see de bia nipa de panimfo di ni ade de bia but on he exercise maturity also okay nya de ofa na ma nso kra nso de free ho okay and the chire no na platform so nkomodidie na no ena omo na Sogli state issue statement is on graphic online omo de chire se o na omo ka senka ontwen na omo na obeto omo no so even before that at that statement beban after the feedback and if you oba say omo ka say ontwen na ono ba beto nkrofo bi na nkasa nkrofo ni kan kochia Togbe Aya Attention TV eso ebisamenka was say subscribe, follow on Facebook, like, comment and share. Aha, anenem di musi medase.